to me in a ura, a bomb pie, and I was bebre, said a rade. Automatic adorson tea, Arian so, and then she moved dimu. As I'm a crown continent, Radia Baha say ye. Jay had this way, maybe be a shawansa. Bedi and Kai, oh, yes, with dimu. Amen. Entrance. The younger person, and I perceive. Yeah, in church, like a cry, to be a mumma, not gene, Emra, and not this piano so. Now, a seminal, M.Y. If I say Casa Crafa, say Abiana, the donor, a casa only a Christopher, and also me, Yamasam for almost some rade. Now, if I see in a comcacra, now for it me in Hunu, Obia, or Christian. The assembly tia could now say, are you a Christian? We are Christian. And only a dear ambassador in our general, you say, be able to say, me o Christian. Now, assembly tia could say, we are o Christian. I said, say, Obi Ednano air cancer. We Christian, dear, a bibia emre. Obi a be no cancer, be a Christian. Now, me assume young upon, and I may rather the idea, a bibia. I say, Odono air can go and the idea be a air. Nemo say, we are o Christoni ampano. And only idea, there's any air, Dimbe, never be no cancer, or me a Christopher. Then so Abrabon, and this will buy any no, not a boo or mofo. Now, you will never be a idea dance here. Oh, nipa Abrabum, and as idea dance here, oh, nipa hua, actually say, nipa mercy or your Christoni. Say medical cano, mercy, because he be a didi for. And so you are dance here be, I bet a betcher. Say nipa mercy or your didn't, and now or your Christoni. Then a person in a dream home. Okay, Kai, Philip of War, and Manua, Itiba, in Jimu, I Edwinu and song. And Kai, Philip of War, my tea, Barco, in Jimu, you know, and so have Napoleon, so actually be a crowd say, Mama, Moa Brabo, and Fata Christo as a panon, uncle. Now say, me bambo, me banam be humo, say, miniho, Matemo, once I'm a sandwich in a painting. Mujina pinti home a krumu. Na modi okra kro bo midi apura perie ema asempano gidie. Die osmafo Paul e kan ha sei nie. Se ye omo abrabo no emfata Kristo asempano. Je se ha sei no. Se kan so obi e Kristo ni dia na sa nipa no e be ma na abrabo no afata Kristo na sempa. Ene be kire se nipa semesi o Kristo ni. Ni mo se nipa e dia no ho e kan se me yo Kristo ni me sum nyango pon no nko a ne nyeden ti se obi ka so ye Kristo ni di a e wo se nipa na brabo ana se ne ne ye e fata Kristo asem no Kristo asem ye kronkron eni se obi ka so ye Kristo ni di a ne se be yin se sa nipa no nso e ye kronkron e wo abrabo mu e na Paul e kan se o mo ncha yi o onu o mo ncha yi o se de be ya dan de nyina abati o mo ho asempa so o mo abrabo ne de efata unyangopa asempa no omoteye no asempa no a eba omonche na omogidi a omro to nso no omo abrabo ne asem no esepepepe a yenhunu ensonsonie bia ana se bibia anye bia e omo abrabo ho na adeba akon a ehunu nse emse ya na your groups be samiansa na ebe se adwendwe ne ho yo bia mamufu ho omo a omo de kasa mamufu aje so omo nkwa sori bia omo nyon society bia omo sori omo tifie di omo de asori fo kwa omo nkobi asori am kura nche pa kwa omo nkobi asori omo nche enye kwa omo nkobi omo osom kwasi ada omo osom memenda me kasa omo osom omo de kwasi ada ya da omo de edi nhyiamu no omo osom de memenda ya da omo de nhyiamu na omo de sebinu mo kwa omo nkobi de from mamufuo no omo nso ede no ene ye wo omo nso a omo de omo kwa sore de but omo kwa no kwa church goers omo de kwa sore efre won say Christopher nso omo abrabo no omo suban no omo ne nyina nye omo de efre omo church goers ene ye wo true Christians no kware a Christopher omo so kwa sore de
ɔmo no ɔmo nua no ɔmo bra bɔ nyina ne kura Bible no mu de nanso yɛn me de nso yɛ kɛseɛ ɛda wɔn ntɛm ɛna afei ni kan te ase nse yana emre bia no ye wɔ nyamesomfo wɔ hɔ ɛna ɛwɔ evangelist bi Kristofo wɔ hɔ Kristofo de ɔmo di Awurade Yesu Kristo ne nkyerɛkyerɛkyi ana ɔmo di Yesu ana mo akyi no ɔmo na yɛ Kristofo the followers of Christ ɔmo na yɛ Kristofo ɛna nyamesomfo de ɔmo de kwambe so no ɔmo som Nyankopɔn de but ɔmo mfa Yesu so ɛna ɛsom Nyankopɔn ɛsom de sɛ Muhammadans nkramofo ɔmo so ɔmo nyamesomfo ɔmo so ɔmo som nyame ɔmo di alabi sɛ Nyankopɔn na asase nyinaa yɛ de ɔne bɔ so ani asase wɔ sɛ nipa ɛsom no ɔmo so ekura ɔmo kɔran ɔmo de nkyerɛkyerɛ ma ɔmo asafo ma ɔmo de ɔmo mfa Awurade Yesu so ɛna ebia ɛsom agya no to ɔmo de ɔmo so di ɔmo de ɛnko ɛna ɔmo ɛfa Awurade Yesu so ɔmo som Onyankopɔn no ɔmo so nyamesomfo wɔdeɛ then some of them are Christopher, if some Christians, and we see only God worshippers, dear. But they are not Christians. Mohammedans and assume Brenua or no idea. Only Christopher, because almost any already used to Nanamo Echi. Now, Adeba Kwa, any country says Christopher Walker, Mono, Medical Church, Mono, divisions room, Papa Mu Abba, Christopher Safumu. Adia mpapa mu abamu ene obia ne ekuwa wo mu ene obia ne ensomwa wo mu ana obia ne nkyerɛkyerɛ a wo mu apart from some mamufuo a ɔmo de ɔmo nkwasɔre bia ɔmo de duru memenda na akwasi ada ɔmo nkwasɔre bia ɔmo nkɔ nwuma sɔre ɔmo nkɔ no pasɔre mpaabo bia mfa ɔmo ho no ɔmo de ɔmo yɛ mamufuo ɛna yɛwɔ vanse bia asɔrefoɔ ɔmo kɔ asɔre a ɔmo agye twerɛ nsɛm adie no mo editire kronkron di se Nyankopɔn asem na me kan se wo mu no mpapa mu aba yo church goers wo mo ekwa sɔre ya kwa ene wo mo avance bi a wo mo kwa sɔre de ba de wo mo nkɔ no kwa mpapa mu aba Kristo summu na ade ba akɔ mbese iri kan eti ase ne se ebi amamofo no onkan ebe onkan First Peter 5:8 nso a 1 Peter 5:8. Ose mo ani na ho mo nwan ebisa mo tampo bonsam no na msejata awbo mo hwede obenya no amene no ona mo mfa gidie enyina opintin se na kwai ebisa mu nim se amane huna na wode ato mo nua no mo a owo ewi ase so se onhunu se o mo wi ase no o mo ye mamofo o mo ye nua nom despite so o mo nyam somfo na o mo ye Kristofo a mamofo na o mo ye nua nom na o mo de bonsam e de amane hunu ato o mo so na me ka se o mamofo ho o mo na Peter e ka o mo wasam ho ase na ye nso ye de ye Kristofo a ye som Nyankopɔn na obi a onyanya awofoforo bia no na obi a onkura Bible bia no na ommo Awurade Yesu din ana ho nkronkron elinimu bia ne de o ye mamuni na omo nso a omo kwa sore nso a omo kwa no kwa nso meba omo nso adie so na fa yina nso adwendwene ho omo kwa sore kwa ne de maka ne se omo de omo som Nyankopɔn kwa they worship God in vain omo de omo som Nyankopɔn kwa te se asore no a na ebi omo ko bie asore nda ho a bia se presbia akotwe ni o presbio asa bia se deeper life ono ho akohyem sa Anglican no ho akohyem Pentecostal churches bia ono ho akohyem wo kwa sore no a kwa wo kwa sore bo burafunu obra anye wonte de wo ya se onim hwe do onye mamuni de sa nipa ne nka se oye mamuni okwa sore de but onim Yesu na bra bo a wotimu ne so ban bia na enye de wo mo de wo mo so Nyankopɔn kora ekwa ebi na mo so de onka John 18:9 aduonu mienu ho a ose wo mo sore ose ogenkai John engenkai ho kakra na fa ye ho de enyamsam no nso eka no eho ede kire ye John 18:9 aduonu mienu ho ose mo sore de emunim ye de ye sore de enim efisa ogie ne efiri Yudafuo mu na sa se no de ehwa akanie sa ogie ne de na efiri abi na eba Yesu Kristo ne Samaria ni ba bi ehia maame no so meba nso no kwa sore onye mamuni se wote ho kwa okọ asore odi enyamesem di nanso ne bra a wote mu no enye wotwe mpana oni nkrofo yi hye ho wotwe mpana ne
ofa wo ya ne wajai saa on de boni mu anonam nanso okwa asɔre ofa na won sɛ o kristoni na so ofa na won sɛ onyamansom ani saa mera ne nkramosom nyamae timirem na kristosom nso afa na eba yesu nyama ewia sɛ kristosom ani hɔ ne nyamae yesu na de kristosom ebaae saa na mo na ayi nyamasomfo efiri sɛ adman kɔma ba de ɔmo no wanom ani ada no ɔmo ho nyina no mo nya kristofo no mo yɛ nyamasomfo no mo som nyankopɔn satan ne yesu nyama ewia sɛ samaria ni ba nso no mo so twɛn misaya no ɔne kristo no so no ɔbɛba na ɔbɛkyerɛ ɔmo kwampa na ɔmo ayɛ de bɛɛ afa so ti yesu ka kyerɛ maame no sɛ mo da mo kɔ asɔre kwa yesu ka kyerɛ samaria ni ba sɛ mo kɔ asɔre kwa mo sɔre de mu nim mo ne nam kuo mu akwaje sɛ na yesu no maame no yɛ de bɛɛ ehyi ya ɔka kyerɛ no because maame ne bra bi a wɔte mu bia na nyɛ pɛso ɔkɔ asɔre nso ɔtwe mpra eni obi ɔkɔ asɔre no ɔbɔ brɛfunu bia deɛ wɔsom nyankopɔn akwa ɔkɔ asɔre no onim te aseɛ ɛno anso wɔn de wɔkɔ adu kɔ sɛ ma na baaboro so na ɔkɔ tena so ndɛm edu efia da ɔkɔ sɛ mpaaba a ɔne no ɔkɔ bi sɛ edu meme nda a ɛha na ɔne no ɔkɔ ba ne bra bi a wɔte mu bia ne deɛ ɛnyɛ bra pa ɛno na ɔsɛ edi kan ehu ne saa ne nso ebusa wɔn sɛ am a Christian me o kristoni yo kristoni di a adansie bi ebede di ɛwɔ abrabom ti maka sɛ di ɔmo deɛ ɔmo kɔ asɔre kwa nanso ɔmo bra bi ɔmo timu bia no ɛnya di a ɛyɛ ɔmo ka sɛ ɔmo nim nyankopɔn nanso ɔmo de ɔmo abrabɔ ɛna ɔmo ne nyinaa bɛpo awurade ɛna ka ne ɔmo ka sɛ yenim awurade yɛ kristofo yɛ sum nyankopɔn nyame mra yenim nanso deɛ ɔmo bɛyɛ no ɔmo ne bɛpo awurade yesu kristo no koraa ɔkenkan wɔ nyame ansɛm ɛwɔ tito eti baako anikyemu a ɛyɛ edunsia hɔ a na ɔsomafo Paul nso ɛkyerɛ deɛ meka ya ɔse ɔka sɛ onim Onyankopɔn nanso ɔde onwuma ɛpa no wɔyɛ nipa a wɔkyiri wɔn ɛne asoɔdenfoɔ na wɔmfra ma adwuma pa biara ɛna ɔmmɛka sɛ yɛnim awurade Nyankopɔn asɛm ɔyɛ nkyɛn nanso deɛ ɔmbɛyɛ no na ɔmo de agu awurade anim asɛ koraa nipa na bɛkɔ asɔre nanso meka sɛ ɔtɔn apɛtɛsi nipa na bɛkɔ asɔre na otwa bɛ nipa na bɛkɔ asɔre na wɔtwe mpra nipa na bɛkɔ asɔre na ɔne obi yɛ aka nipa na bɛkɔ asɔre kyɛ sɛ bere a wɔte mu biara no ɛnyɛ enum kasa nyɛ dɛ kyɛ sɛ mmerɛ bi a wɔn ne mma nipa nneɛma ɛhyehyɛ n'akoma mu a kyɛ sɛ ɛnyɛ saa nipa ne ɔkɔ asɔre kwa kyɛ sɛ ɔsɔre awurade koraa kwa ɛna pika dudu tito ɛka na ase sɛ wɔbɛka sɛ wɔn mu nim awurade die Nyankopɔn ne ho na ɛni no Nyankopɔn deɛ sɛ obiara nim sɛ awurade wɔ hɔ nti wɔbɛka sɛ yɛnim awurade yɛni no nti woka na ho asɛm koraa akyerɛ wɔn a wɔmanya dwene sɛ yɛnim awurade deɛ nyia sɛ bi obi koraa ka nyamesɛm koraa akyerɛ wɔn nanso deɛ wɔmbɛyɛ no na wɔn de akyerɛ sɛ wɔn mu nim awurade deɛ ne nipa yɛ ne yɛ ɛne yɛ abrabɔ paa no yɛ ne hia bebree ɛdi na asɛm ne sɛ you a Christian woyɛ kristoni anaa sɛ woyɛ maamuni anaa sɛ woyɛ church goer wokɔ asɔre no akwa na wonte biribiara ase wokenkan nyamesɛm no a deɛ yɛba sɛ yɛkyerɛ bio no sɛ ebi ne wɔ hɔ ɔmokɔ asɔre deɛ apart from sɛ wɔabrabɔ no ɔmo so baanyɛ no ɔmodi nkyerɛkyerɛ bi ɛnyɛ koraa akyi ɔmodidi nkyerɛkyerɛ bi agyɛ sɛ ɛnyɛ koraa na ebinom nso wɔ nso deɛ wɔn de wɔn ano na sum Nyankopɔn na wɔn yɛ hypocrites nyaatwomfoɔ paa obi a ɔde n'ano fafa na sum Nyankopɔn deɛ ɔkasa n'ano kwa ɔkasa abom nso ɔyɛ kristoni paa nanso abrabɔ ne suban ɛne ɛnea ebu saa nipa no fɔ ɔkenkan awurade Nyankopɔn asɛm no a Marko asɛmpa eti a yɛ sɛkenkan Marko asɛmpa a eti nson anikyɛmu baako ɛne ekosi nson hɔ deɛ hwɛ deɛ na awurade Yesu nso bɛ wiase na ɔkafa nyaatwomfoɔ ɛne asɔrefoɔ a wɔn sɔre awurade kwa no wɔn se ɔkenkan a wɔn se na obuase wɔn sɛ edi sɛ ase yɛahyɛ mu nyaatwomfoɔ wɔn nkɔm sɛdeɛ watwerɛ sɛ wɔman yi de wɔn ano fafa ɛna edi mi ni na wɔn akoma deɛ atwea firi mi ho ɛkɔ akyirikyiri na ɔsɔre mi kwa na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm wɔ nipa ahyehyɛ na mo agya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nipa adadasɛm mu ɛm sɛ ase nso Yesu Kristo nana ɛkyerɛkyerɛ wɔn a ase mene mo kasa kɔ asɔre kɔfoɔ wɔn ɔsɔre Nyankopɔn kwa nti obi wɔ kɔ ne nane koraa te fie a ɔka sɛ wowura wokɔ asɔre kwa deɛ ɔbɛyɛ kyerɛ ne kuro no a wɔnkɔ asɔre no
Just let me send you as a BN. When you be an channel say, we never so many. Nikuna on qua sorry and a bread beyond, you know. On a song qua sorry and gazing and a bra, nebra. At me sending Munyam, Nanka advance be a braba or better mono, and can anywhere any more, son, but one in the panel crown gas on the crown will be Pabia or Abia and no Nogasa. Me, you walk sorry, Kawintians, Bible near the bay, Ukranoka. And I used to obey we are son or church the more same. You want Crawford, almost the one more no need a radini. One more no more the Edin Yango Pony, one more no the Sun Yango Pong. And Omeka and Crawford or Bontain say a Christ of war. You number some for I assume rather. I in trade dear bay, as some. Now no car by a bonus, almost sorry me quack. Almost sorry a rather quack. Ha, son of us was sorry me quack. Now almost actually and somewhat any passion. One penny wanted the same. Or sorry, mum. I saw no or Timono. Abakwa some near church. Abakwa some quan near church and quantian some pa. I bet me at you any pankwa. Not at you any pound. I'm any pa about me and fat up on young upon as some panadia out. You may be America say, Cofiniama. The Ben are sorry, bet me a console. One penny wanted the same. Quiet fast so a boy are 40 and no near the idea. Say a free every year, 24th week. Among 24th December, Yaboy are 40, the Bible Brenua, by Swam or DNA, never Brenua, Begua, Omen quiet fanso, a bon on said, Ebesi, a Bessie, a Bayer, Benes Cania, the Bible says, almost saw them a quack. Almost saw them a quack. Almost natural in someone, woman penny for an artisan. And it's a quite sorry, now you cook with and church womb. Na enchirachira ankoye bibi efiri transemu ana ayekra kronkon na eda na die na koye se yempanimfo bi na atenanse adwendwene ho ne yehyato ho ana yechirachira die a ana na kwambe so ne sori dan po kwa sa ene ba sa de kwa sa nyamsom ne kwa wosom bia no a ne enchirachira no eye wo mpanimfo ana ehyade to ho na enyina tire kronkon ani onyankopon anumu asam so de sa osom no eye kwa yo almost sorry about the and I was in our home for a cousin out of 40 hypocrites. One more, almost 1 year. Now, so now, Omonia Kura. The Bible, one woman said, 1 year pa, I will nipa and him. Or make my daddy pa, you will nipa him. Ama, and grow 4 moments are. Ababa way, and I said, we are brandy when I'm so many pa, said the pan Odibo, no Odibo, I was once here. Any pabia no. Sani pan neka se oyenya atwemni wo hypocrites. Ofa se bia sani pan bek ma koto ensa. No na hene dem no anom. Oba no wa wedua. To nya wedua onu obi en kansa ohunu se bia wa anom ensa. Obek ma kansa ensa kora ensa ni nsa nipa kora anom ensa. Ensa no de enye de be enye obek ma kansa. Nanso no e de be no onom ensa. No oyemi san e de si o hypocrite oyenya atwemni. Obek ma atwempra. Na bia oni pa wotwe mpra oni pa ne kwa wanam so bia nya de ebe enye nanso no obetimi aka no wade chiemo se e wo se ni pa kora de ebe ebo brapa sana erade yesu e kan se nya atwomfo wonde sana omote wo mka se wo mo ano nko a wo mo ano nko a wo mo akoma ene wo mo adwene nyina de ebu omofo ti wo se o ma ne so mekwa na omdo mo ne di mini na o mo akoma de atwe afiri me so ti obi na akoma eni anyamesam so pa nanso okon sore obu won se ampa na pasore oni ho agoro anwumra sore kwasiada te danda nyina dia sore die da bia wotim ye bodon na pa no wo ho te se e ka mi ye se ono kra na bia obodon nanso wehumu ana nipa na obi kra ya aka mohunu nipa na bia obra otimo no kra na bia na enye sa nipa na ka so omo nyina sore awurade kwa omo ekirechire nsam a nipa na ahyehyɛ na ade ba ko bio nso a ewo mo na se obi wo hodi ya na onim no kure no nemo no mfa no kure na nya dwuma won so so na awurade kwa ba bi ho na no kure bia ni just ye ka no kure bia ni ba tana obenya nkwa anabate nkwaje asem bia ena ba bi wo nso di ya na no kure ho pa omunim no kure na so mo mfa no kure na nya de be enya dwuma eni wo mo nim no kure so mo mfa no kure nya dwuma nyina so mo nyina sori awurade kwa wo sori nya ngopɔ kwa o nkai wo nya ngopɔ asem wo Lucas mpa etidu ba akɔ enyichemu aye 52 Luke 11:52 nkai nyamesam no wo ha
or say, Mo and Marachafo, Munia, someone finding the Asafua, Mua Ankumu, Nawana or Comono, so Musi won't quite. Now, yes, Radius Mano or Casat Etia, for I see one penny for some must have more. Munim no Kurapa, more finding the Asafua. Munim no Kurapa, there's one fan of Cranjuma. One fan of Kurapa and Yajuma. Obis person in the crown, so Yajuma, so I'm see the Panoquai. I said, ne, a Kuoka be new Abba. I saw no, a bit of him, idea, pa, and so on yet. But already I'm upon her could appear. Then the baby could have some free war. Maybe a bahan, han, cry more. Not a soft one as a penny in front of cry, but it's so quiet. So the Bible can. Or super a Marachef one in him, and I'm a some pa. There's all of them as some Yajuma. No, be a bus was soon Namibia and almost in the quiet. Your bus was soon Namibia, no more in the quiet. Yes, I say no song of one son, almost in the poor quack. Because almost by a bonnet. Almost many yuma at Omuyam. No more omunum so I ever saw a once and so I left him every mo. So once I be here almost. Then so many yuma. O make us one almost a debia a quambesono a sabia. I hinta almost a number to be to me who said yes to Kayano. Baby 1 year see any pa a da. But when I'm going to say Hannah a da. One more Abrabobi and ye. Then so I didn't so between me who say Omo or Brabia and Yemo because Omo could buy a ball. In the background, and times through almost said about Bonacana. One more finding the Asafua. One more in the Asafua. Then some finding the enemy, dear bay, and Yajuma. Sana Radi used to catch the Omo, a quite sort of the sort of Kwarteng, and I radiate some airbag. Say Omo Quasoro Quano. Omo a good discourse here. Bobo Gamai. A year near my hand time, almost lecture almost see a moon yet. Omi Bia Omo Biano, and Fana Council. Omo the Omocaso, no, then Somatia Sunday. Then Somatia Sunday, Omo the almost sorry, a radical. No more church, and near Bia, any partner as I said. She again kind, Unyangopa Samanua, our Emia Babonso and caught Hebrew. James Tibako and it's more I do nuncia. So Obizu said Yakubu Tibako and Mother Nuncia. Obizu said or you never sumni. No one to touch them Manaraka. Name or Dada Nakoma, Sa only pay Yaman some Ayawaka. You never sum why Ayaka. Namasum one year, but I depend on bringing no better quack. Quite sorry, sa wuha. Quite sorry, quack, and so you in Siaga. The Peter can the James can answer and say, Namasuma a quana said, Namasuma a quana said, Obi Namasum don't mean cannon to move. Nani pana pecas as I didn't and commodia who and someone who here and some qua as they say someone find a council. One moment to say, I'm quite sorry, and I'm quite sorry, come to cook. And it's a quite sort of cry, and be about for the no mutuas like I see a cura a bois. Sani Panamas Mayoka. What else in Yamasuma Yakano? No, be a own demon for Pania and Pamano. Then maybe other than the new one be. And someone on the Oros, and someone go on someone walker. In Sakuran on the Odi, in Sakuran on the Odi. A Constatian on the only Oya. Sani Panamas Ayaka. I say Yamasuma Ayaka. In the moment, Yamasum Waya dear. To Yamasum, maybe I'm so many pa. Yamasuma Yakwa and no. Say any panel. I go for Shia. Now, Ebia, he concert here, what I see be. As someone Paul say, Montemo won't free horror, or the one from free horror, and so I saw no more cop. The Bible no any panicrano, not a boy panel for. Ya, what is the move? A boy quite sorry. But Ebia, I say, a cry and 1 year. Now, so no one pen and say, Ebia, so or your Bama, no pen and said, many men wanted to me for smoke and 1 year. It did not dream of course and can't want some. Or bounce what? No one parents of Bonnie could crown some and yes, and you could a man on 1 year. Sandy Panamas from a because of every more. Omo Gumu do one, you know, as some way to Yawomo. The one was of a man, one, you know, a bit of me, I made 1 year, a bit of me, and son, a bit of me, and 9, and plan for baby. And sorry, Bill Jones singing by. Omo near debt.
wɔn tumi to dwom ma dwom yɛ dɛdɛɛdɛ pɛ nanso wɔn bra mo mu biara no na ɛnyɛ ebetumi afrɛ wɔn sɛ holy church koraa holy church asɔre kronkron na bi ɛda no so ba so yɛ de holy church koraa na frɛ wo a na wo bra nya ɛna ɛyɛ din sɛ efrɛ holy church ya ɛnya asɔre din ɛna ɛbɛgye nipa nkwa anaasɛ yɛde edimpa bi ɛnto soɔ ɛna ɛbɛgye nipa nkwa bible ma bia ne wa Nyankopɔn kan sɛ yɛte asɔre a yɛmfa edin wei ɛna ɛmfrɛ nemo abrabɔ ɛne suban ɛne neyɛ ɛna hia do ɛntimi mfa edimfo ɛmfrɛ Kristo asafodie ana Onyankopɔn asafodie nanso sɛ din dan sɛ Kristo asafo ana the church of God na the church of Christ no ɛne deɛ ɛnyɛ tumi krataa bi a yɛbɛtumi de akɔ Nyankopɔn deɛ bɛn ɛnkyɛn mo ne nipa kɔ asɔre a na ne yɛ de paa yie ɔte asɔre mu obɛtumi aboa asafo no kyɛ sɛ nneɛma bebree mu nanso nipa no bɛrɛ a wɔte mu biara no na ɛnyɛ Awurade Yesu sɛ nyamesom a ɛnyɛ na ɛho ne mfasoɔ ɛne obi ɔpɛ kasa tenten nka abaya bɔ no a wɔsɛ ma ɔnaadaa mɔ na nkɔmmɔbɔ ne sɛ ɔbra pa obi biara ɔde bɛsina ne nso ɔbɛbɔ bra pa biara no sɛ wankana no antum na mehunu maka bebree kura na ne nkora nipa kora ahi na onipa a wɔdwoɔ na asɛm efiri n'anim ɔba a deɛ ɔbɛte biara na ayɛ nhyirama no ɔne wɔte ne ni saa nipa no wɔ kristoni na obi a asɛm efiri n'anim ba no ɛyɛ sika amoa asɛm efiri n'anim ba no ɛyɛ awɔ asɛm efiri n'anim ba no bia ɛnyɛ ɛyɛ borɔ na Paul kan so ɔmo no fafa no ɛborɔ wɔm ɔmo no kum nipa ɔmo no didi atam ɔmo edi mpoa ɔmo no ɛka fɔn ɔmo ahoɔden nti ɛbɔ twɛdeɛ nanso kwasiara deɛ ɔbɛkɔ na sɔre efiaba deɛ ɔbɛkɔ ne mpaebɔ anapa sɔre ɔbɛkɔ na sɛ nipa no ɔsɔre Awurade kwa tinyamesom a asɛm ne ho no ɛna afei yɛbɛba nsoɔ are you a Christian woyɛ kristoni ɔsɛ wodwoɔ woyɛ kristoni ɔsɛ wobu adeɛ woyɛ kristoni ɔsɛ onim tiri kronkron mu obi wɔkɔ asɔre sɛ minika kaa no wɔyɛ maame abasiriwa wɔn wɔkɔ asɔre but onim Bible mu asɛm biara ni wa ɔne onim ne deɛ na sɛ wɔn ɔkɔ asɔre nanso okay ɛwɔ sɛ Kristo asafo yɛtumi ehunu Onyankopɔn asɛm mu yɛtumi ehunu tiri kronkron mu paa yie ɛsɛ deɛ ɛbɛhu maame asomasi anaa bi apani asomasi na ɔkɔ asɔre paa yie paa nanso Bible mu asɛm biara ni wa onim ne nsɛm nyinaa na futuo nyinaa kɔ yɛ wiase afutuo nkoa nneɛma bi a wɔhunu abrabɔ mu nkoa nneɛma bi a wɔhunu abrabɔ mu sɛ yɛ deɛ ɛnyɛ nkoa ɛnum na ɔnam ne deɛ kyerɛ kronkron no mu ɛkyerɛ ti bo obi no ɔte asɔ no na nipa no wɔyɛ bɔtee boturo ɛno nso deɛ Awurade Yesu so wɔn mpɛ koraa sɛ onim Bible mu Nyankopɔn asɛm ba na ne yura fi yɛ pirikyi a ɔmfa bi ntuna akoma so wɔn nwene ho nanso asɔre deɛ ɔbɔbɔ ne bebree paa Paul kyerɛ sɛ wɔsɔre me kwa Yesu sɛ wɔsɔre me kwa wɔn sɔre Awurade deɛ na nso ɛyɛ kwa wote kalabula woyɛ kalabula na akɔ asɔre a sɛ asɔre na akɔ no ɛyɛ kwa wobɛkorɔ no a asɔre a akɔ no ɛyɛ kwa wunu obi ɛyɛ smasi a asɔre no sɛ asɔre akɔ no mfasoɔ bi anyɛ deɛ bɛyɛ ɛni so sɛdeɛ maamufoɔ teɛ no saa bɛbɛbɛ ne yɛn nso yɛte deɛ a ana nyɛ sɛ ampa ɛna John kan ɔsomafo Paul kan wɔsɛ mo nti yɛkasa tia Kristosom asɔre a nipa kɔ no kwanti na nneɛma Kristosom koraa yɛ deɛ bɛyɛ asɛyɛ because obɛkra fie koraa sɛ ɔkɔ all night wobɛhu a na ɔkɔ ne mpena hɔ obɛkra fie sɛ ɔkɔ asɔre wobɛhu a na ɔkɔ ne boyfriend hɔ na sɛ ama nyamesom koraa na afei ɛbɛwi aseɛ na asɛe ɛna na mekyerɛ mo sɛ ɛmmerɛ sɛ wobɛka sɛ woyɛ kristoni ɛmmerɛ sɛ wobɛfrɛ wo sɛ onyame ba ɛmmerɛ sɛ wobɛka sɛ medɔ ɛmmerɛ sɛ wobɛka sɛ mebu adeɛ ɛmmerɛ sɛ wobɛka sɛ mewɔ ɔdɔ ɛmmerɛ sɛ wobɛka sɛ ebia medeɛ meyɛɔte ne ni anowansɛm ɛna obiara bɛtumi nano ayɛ dɛ bɛyɛ aka bi oyi a obi kura bɛtumi afi ɛkɔ na wie obi kura ka kyerɛ ɔbi na ɔkɔ na busua mu na ne fie ɔka sɛ mebubu abusua fie nyinaa to agu na masi ɛdan paa kama paa yie na ma kyekyɛ masi esi ɛwɔ kama na me de ama me maame nom te abusuafoɔ nyinaa nhyia na mfa nto wɔn anim ne ka na ɛyɛ anaa ɛyɛ mena ne yɛ na ɛyɛ den sɛ wɔka sɛ ɔyɛ kristoni deɛ ɛmmerɛ wɔka sɛ ɛbɔdoma sɛ kuroma sɛ nyinaa mebubu dan kuroma sɛ nyinaa to agu mɛsɛ wɔforɔ wobɛtumi yɛ aka no yɛsi a nanso ne yɛ ne deɛ ɛne kapra koraa na obi wɔ kora mpatara ko nsi bi da nanso wobɛtumi aka sɛ ɔbɛyɛ sei na yɛ sɛ
yɛde ano ɛka no ɛne sɛ yɛyɛ no deɛ difference wɔ mu o yɛka sɛ yɛ kristofoɔ na ebi a yɛyɛ ampa no deɛ difference wɔ mu na bɛnyɛ sɛ yɛmɛ yɛ abrabɔ no ɛfata kristo asɛmpa no ɔkenkae sɛ na nokware kristoni ne obi a wɔsom nyankopɔn nokware kristoni ne obi a wɔsom nyankopɔn ɛwɔ nokora mu hallelujah ɛka sɛ obi yɛsom nyankopɔn wɔ nokora mu a kyerɛ sɛ wɔnkɔtena ɛdan mu ɛnkɔnom apɛtɛhyi ɛnwe dua ɔwe apɛtɛhyi yɛ no wɔwe dua obi yɛ ehunu sɛ wɔanom nsa ne wɔgyaa ba bɛka sɛ wɔne ɔnyɛ kɔwe nsani wɔnyɛ saa wɔnni bɔne wɔ sum ase ɛma han mu ɛma yɛ sɛ wɔyɛ wɔn deɛ sɛdeɛ wɔte wɔ akoma mu no saa na wɔte wɔ nisuo saa nipa no som awurade wɔ nokora mu wɔde nokora na ɛyɛ adwuma wɔnkase na no kwa ɛmmerɛ n'akoma ne n'adwene yɛ dɛ bɛyɛ ebu anɔfɔ wɔnyɛ deɛ bi a nipa no ebi a wɔko ntɔkwa anaa ebi a wɔnam kwanbɔne bi soɔ na wɔn saa gyaa kan sɛ wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔyɛ kristoni dɛ bi wɔsom awurade ɛwɔ ɛnokora mu saa na yesu kristo ɛka wɔn asɛm mu na deɛ yɛbɛsɛ ɔnka abayɛ bɔ no a ɛwɔ onyankopɔn asɛm mu ɛwɔ ɔkenkae ɛhɔ a ɔse dwamfoɔ 23-24 ɔse na ɛberɛ no reba na adu sɛ nokware asɔrefoɔ bɛsɔre agya no honhom ne nokware mu na wɔn a wɔsɔre no saa no ɛna agya no hwehwɛ nyankopɔn yɛ honhom na wɔn a wɔsɔre no no ɛsɛ sɛ wɔsɔre no honhom ne nokware mu onyankopɔn ɛnyɛ honam awurade yɛ honhom ɛnni yɛne a yɛbɛsɔre awurade no wɔse agyase yɛsɔre nyankopɔn ɔde yɛbɛyɛ honhom mu ɛne nokware mu saa na awurade ka ɛde obi a wɔnsom nyankopɔn honhom mu na wɔnsom nyankopɔn wɔ nisuo nko a honam som nko a wɔnsom awurade wɔ honhom nyankopɔn hunu sɛ onyamesomni ma honam deɛ hunu sɛ onyamesomni ɛde pa no som nyankopɔn kwa na obi a nyankopɔn hunu sɛ ɔyɛ nyamesomni na ɔdi nokorɛ na n'abrabɔ ho tie no wɔn na som nyankopɔn honhom no awurade hunu sɛ ɔso na nipa ɔna ne kwan so honhom no o honhom a sɛ na mene ma ɔka no honhom no onyankopɔn hu sɛ biribiara ɛwɔ ne ho a ɛɛtae anaa ebi yɛ bɔn anaa ebi yɛ aniwuo anaasɛ ɛnyɛ honhom no ɔyɛ correct ɔyɛ kama ɛna anisuo nso no ɔyɛ kama ɔka ne korɛ kyerɛ ne nua a ɛnyɛ deɛ bi a ɔbɛba nsa bi a ɛkwambe so no wɔka ne korɛ akwa nneɛma mmerɛ bi a wɔde adwene mpa ɛna ka ne korɛ deɛ mehwɛ maka ne sɛ wɔn a ɛso nyankopɔn honhom mu no wɔn na wɔn di nyankopɔn asɛm wɔn nim nyame asɛm na deɛ wɔn nim nso wɔn pra ne se obi hɔ no wɔn nim deɛ ne nso practicals paa ne deɛ ɛna ehunu wɔn hɔ obi hɔ wɔn nim nyame asɛm paa so practice wɔn pra ne se da ɛnìyɛn sɛ wɔn ɛnokware asɔrefoɔ paa ne deɛ wɔn nim no wɔn deɛ bɛyɛ adwuma wɔn yiw ɛyɛ wɔn yiw daabi nso yɛ daabi deɛ wɔn ɛka biara no ɛnoa no wɔn deɛ nokorɛ nko a na wɔn yɛ dɛ bɛyɛ wɔn ɛka na de baako a mɛsɛ edi kan ehu bio no sɛ wɔn a aso nyankopɔn honhom no wɔn nkronkron na sɛ ɛmɛ biara no ɛkɔntoro wɔn abrabɔ nyinaa wɔn biara no wɔn nkronkron no ɛnyɛ tumi ɛwɔ wɔn adeɛ nyinaa so wɔn sika nsɛm wɔn aware nsɛm wɔn adwumayɛ mu wɔn brɛ wɔn biara wɔn nkronkron nyɛ tumi ɛwɔ wɔn abrabɔ mu ɛnyɛ deɛ bi a sɛ ne yere koraa fam no a obɛdi ne yere akyi no nso afam anaa ne kunu ɛfam no a ɔno nso bɛdi ne kunu akyi no nso ɛyɛ dɛ bɛyɛ afam anaa ne ba fam no a obɛdi ne bɛkyi afam awurade nya tumi ɛwɔ nipa no so ɛna ne yɛka sɛ te mmere mu paa no sɛ ɛnka ebi a sɛ obi koraa paware paa anaa nka obi pɛ ekum paa ɛnka hɔ a ɛne Abraham asefoɔ no mu na wɔyɛ dɛ bɛyɛ na ɔkorɔ because wɔn na wɔn suro Onyankopɔn wɔn na ɛyɛ nyamesomfoɔ paa yie paa nti Abraham asefoɔ no Abraham mma no ɔne mma no ɛna wɔn bɛtumi ne mmarima tumi atena ɛwɔ obuo mu wɔn na bɛtumi ne mmarima tumi atena ɛwɔ ahobrɛaseɛ mu te mmere mu no sɛ nka yɛpɛ mmarima a wɔn bɛtumi anya mmaa ho abotire ne yɛtumi ato yɛ bo ase ama yɛ yerenom ne yɛtumi ade te yɛ mma yie paa deɛ a nka yɛ Abraham asefoɔ wɔn nipa nka wɔn ho dwoɔ wɔn nipa na nka asɛm biara ni wɔn ho nanso ɛnnɛ obiara so yɛ kristoni nanso no yɛhu abotire yɛhu ntɔboaseɛ yɛhu kasapa yɛhu obuo afei ɛniyɛden na ahyɛ asase wɔ esuma no ɛna kristofoɔ nyinaa ne yɛden na ɛniyɛden ahyɛ asase wɔ nyinaa ɛsoma
Timremu, and your danger as a somano. Yangopo fu ye, Ubia near day. Ubia some more day, and go be awesome. And the Christopher phone the last way, a Christopher the night in time. Ubia in time. You who will be a wardrobe, a Cobana Sanua. No, Yangopono, or any moon. There's someone, and summoning her pano, and when he pa, or the pania, a pamano, and when he pa, wobble to the, and when he pa, Hong Kong, and yet to me, I want to so. The best, Yakano. Nothing, and yes, I be a going to me when he pano so. Any pano, only the good life. Sir, the better what Timon, a year pa. Unka Babon, son of Babon, actually. Nothing else was slow on young coupon, in who Bonnie Bia. Saying, Job, woman, Papa Betnas, as soon as I finish a job. Why is Canipa and then Camagas or a Bilonia? Papa. Now, so upon assuming a lupon, Ogan kind of once on a crabby, Job, a tobacco. Yemi on for every day, and a panel. Job, a tobacco, and Chimubaco. Or better Betna as I also and the Job. No better money to move, no otene, no slow on young upon, no oyin free, Boneho. The Bible air can ye. Bible nature said, or better Betna as I so. A man or Timothy, as assassin. So no tear. Upon who was capa or was capa ye. A champ, Patamo, this with one or answer region or Timon dear. Or was scarcely will be a Timupa. Now, the enemy said, what Bible was so on young upon. Not what 10 pounds a year. No, or you know, free bonnie be or you know, free home. Quasian, someone near to one funny kind of yakas and some. One fine yet and man to us, some one fine stretch and a home. And then the ordinance kind of walk one, or scapa ye. That's so soon young upon. And then be an man and Yaman and Yasa. Nemo Yamin sooner than a canation. No Bible was no what's in it. None can depend as a car. So I got a 20 inch at home. And there can some men and to us some. Any animal. Never be a Yehuna, Evan Sabia, and winning Passo. Now, so Joe boy can want some no. Yehuna is high on the home. Oh, you know, free bonnie be our calabula some. And then there be a job. About what's in the area. I go for about for the beer that was slow young upon. Was slow young upon per year pa. And you know what? When it's on them, Fanabe Brepa, if you never Brepa, no, that's here. Oh, was capa. No, any more yam for. Now, so we know for the bonnet. I did any pan. Any penny's car, not at all any empantry and train. And then some mechanic as a salmon qua. Now, so Bama job with you, not what's in it. Just as any panel. When a quarter Christian, and that's why in a quarter, Yaman summon you. One soon young upon and swap. And as a dear was soon young upon, I'm a young upon, a Buanaman and Sika Samnat Yakos, baby. Was soon young upon, I may be young upon, Coswa, a bon home by a man, and Yama adores baby. A year, dear. Now, soon young upon said, Dachi Biano, young upon Magina, the and Nakona Hinimu. Are you a Christian? What is a Joe Buana? We won't free Boneho. Ye are free in Tokaho. Ye are free one concern. Ye are free in Secro. Ye are free Scaboneho. Ye are free be any be a one. And now, sir, ye are free home. Obama Joe dear. Bible say, no, you know free at the Bonnie Bia. Or train free be any Bia. If it's a moon, I know slow wine. Or soon young upon. No slow a rudder. Tinyamesuya dear be a wing and name us. Are you a Christian? Ya do want to Christians for one. And also when I'm a kind, I'm going to pass out for her. So one guy, Job, James, a tiba, continue to so well. Was in Yaman somewhere, and who any for and who Yaman somewhere, somebody who in the set. Would you panic in who are free a real sing a kayaho? Now I'm money pie and mobile. Sandra Babonoka. Yaman somewhere, and somebody who pa open Yaman Sumbia, and somebody who pa and say, Nipanabay in who are free real sing kayaho. Ye cock on set your home, Kobe. Yeah, but dance, you won't see what. The BIA when you one for anyway, you had the BIA. One for not to an assuming and theatre and somewhere, and Van Gogh Swammer. Or you know, free bonnet be a real Saint Nicae. Never be a gay any pound. Never be a any baby Timua, and yet, once a signy pan, we know free home. Signy pan in Yaman and Yaman soon be a Sunday day bay. Anyhow, Yaman soon be the wire, see a someone home. Praise God. Yaman soon be the wire. Yes, dear, and home.
asɛm wɔ ho pɛɛ yie deɛ asɛm a wɔn na mɛde ka aka kyerɛ mu no na deɛ asɛm ne ho no nso no ɛna na megu so a mekyerɛkyerɛ mu yi deɛ ɛbɛyi yɛn ho afiri bɔne ho na afei yɛtuma yɛ adeɛ a Awurade pɛ deɛ ka sɛ obi yɛ kristoni a obi a odi Awurade Yesu deɛ bɛyɛ akyi deɛ ɛsɛ nyamesomfoɔ nso wɔ hɔ ɛna kristofoɔ nso deɛ bɛyɛ ɛwɔ hɔ nti woyɛ kristoni na so Nyankopɔn yi a woyɛ nyamesomni nsa yɛ kristoni but ɔmo aka deɛ sɛ Mohammedans ne sɛ nkambofoɔ no deɛ ɔmo de nyamesomfoɔ nko ɔmo so nyame kwa ɔmo so nyame nanso ɔmo deɛ ɔmo nyɛ Awurade Yesu nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnni yɛkenkan Awurade n'asɛm no ɛwɔ John 12:46 nso a John 12:46 ɔse maba wiase sɛ hann na obiara wɔgye me die no antena sum mu na saa sɛ deɛ Kristo asafo ɛne Kristo nkurɔfoɔ deɛ ɛnyɛ deɛ bɛyɛ yɛntena esum mu wɔse maba wiase sɛ ewiase hann nanso wɔse na obi a ɔbɛgye me adie bi anyɛ deɛ bɛyɛ antena esum mu praise God mesi so bio ɔse maba ewiase sɛ ewiase hann na obi a wɔgye me die anyɛ deɛ bɛyɛ antena esum mu na sɛ esum mu tena ɛne adeɛ a Nyankopɔn ne nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ ho yɛsɛ so obi ɛtena esum mu no ɛntena wɔn tete sum mu na wɔn abrabɔ nyɛ no Yesu aba hɔ sɛ deɛ bɛyɛ kanea na nyɛ kɔdi n'akyi nko adeɛ a afei yɛntena esum mu bio ɛni sɛ obi nyɛ kɔdi Yesu akyi a na wɔyɛ korɔmfoɔ a ɔnaso korɔ no bio wɔyɛ tutubɔtɔmini a ogyae ɔyɛ owudini a ogyae ebi sɛ Awurade Yesu aba wiase deɛ bɛyɛ hann aba wiase hallelujah ɔse afei ade baako a yɛte aseɛ anaasɛ yɛhu bio ne sɛ sɛ yɛkenkan Onyankopɔn asɛm no ɛwɔ Matthew 5:8 a ɔse nhyira ɛne ɔmo a ɔmo akoma mu yɛ dɛ bɛyɛ ɛteɛ obi a n'akoma mu teɛ no saa nipa no ɛna ɔyɛ dɛ bɛyɛ ɔyɛ okristoni nokware kristoni ɛne obi a yɛse n'akoma mu yɛ deɛ bɛyɛ ɛteɛ n'akoma mu yɛ fitaa ne mo nyɛ kristoni ne obi a ɔkɔ asɔre nanso n'akoma mu yɛ deɛ bɛyɛ ɛnte na afei ɛmmerɛ sɛ ɛnkyɛ bia de asɛ na bɛ na wieyɛ na yɛn yɛsum Nyankopɔn ɛwɔ no kure mu ne yɛn na nya asɔre ɛkɔ asɔre kwa bisaa no yɛn yɛkɔ gyina wɔn sɛ asase so deɛ bɛyɛ ɛnkyene to kristoni biara ɛkɔmɛ so ne brayɛ na wɔn kronkron atene mu biara no wakɔ gyina wɔn sɛ asase so deɛ bɛyɛ ɛnkyene ɛnti sɛ wokɔ gyina wɔn sɛ asase so nkyene deɛ a na yɛ sɛ yɛn nipa a yɛn ho wɔ dɛ nti yɛbɛgye Awurade Yesu di a ɛyɛ sɛ yɛabɛgyina wɔn sɛ asase so deɛ bɛyɛ ɛnkyene ɛne sɛ ɛnkyene deɛ sɛ ɛdɛ na ɛnkyene nso sɛ yi a deɛ bɛ na abɛyɛ no bio wei ne biribi ɛnyɛ yɛ sɛ wotugu nti yɛabrabɔ pa no sɛ sɛ a so biara bio wɔn kronkron atie mu ɛne abrabɔ a yɛbɔ a ɛyɛ na animuonyam ho nti Nyankopɔn frɛ yɛn sɛ yɛbɛgyina wɔn sɛ nkyene na sɛ yɛfiri aseɛ sɛ nneɛma bi a ɛnyɛ bi ɛbɛba yɛ akɔ mu ne nkeka wɔ bi ɛne nneɛma bi ɛntene ɛbɛyɛ mu deɛ a ne yɛbɛgyina wɔn sɛ nkyene bi yɛ dɛ bɛyɛ asɛyɛ na afei yɛbɛtu agu ama nipa yɛ dɛ bɛyɛ atietia so afei ne bɛbɛtietia yɛ abrabɔ so bɛbɛtietia yɛ so na ɛm sɛ ɔkenka Bible no wɔ yɛkenka asɛm atwa toɔ nie ɔkenka asomafo nnwoma no edu baako nkyɛmu a ɛyɛ 25 kɔsi 26 hɔ a okay ɔse na ofiri hɔ kɔɔ taa so kɔhwehwɛ Saul na ohuu no ɔde no ɛba Antiokia na ɔne asafo no ɛbɛtena afirinhyia mu na ɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ bebree na Antiokia na odii kae ɛtoo asuafoɔ din Kristofoɔ wopɛ baabi paa nyamesomfoɔ ɔmo asom Nyankopɔn paa ɛtoo ɔmo din di a ɔsɛ Antiokia ne di kae frɛ wɔ sɛ Kristofoɔ
Miente ni you. Caribbean FNS Antioquia for Antioquia. Nanyam some for Buho. And you're not catching for someone for a Chris of war. And you're not catching and grow for Nimon grow for 2 women is a Chris of war. And go for a film a Chris of war pa. To almost uncasting for a Chris of war, Cromwell, but a bay, a daddy. And I'm going to say, from a Chris of war crowd. You are the baby or but don't care by, but I'm talking and got 2 minutes a Chris of war. You're 2 minutes. A friend almost a Chris of war. No one from a Chris of war. See a friend was a Chris of war. A year. One from a Chris of war. The woman is a Chris of war. Now, so, Omuni and a friend must are with a Chris of war penny. One more brabo, one more draw, one more cancer, one money yen, no, effort, and I'm upon some panel. No more say, I do our dream. No more say, I do our brassy, Mamma Brassy, a dead baby. One more a dead baby, and the 1 or 2 inside the bay, a Chris of war. When I see a crobanso, and a edica 2 women inside Chris of war. Woman can't see him from a Chris of war now. There be no only on a from us idea bay, a Chris of war. So Ivan said, Mamma, say ye. Nebia be a fear. Not a be a better. One I saw a Chris of New Kurana. Only I don't know, and I don't know, Mamma, crabgrass army, by the way, or Chris of New Pa. You must I cry after us of war. I'm an ye. I'm not going to see him from us of war. I'm not going to Chris of Chris of New Kura. And the woman saw Yaman can't see him from a Chris of war. Nemo Oma Bonwan and my friend almost are. Woman the Yan and my friend almost are. Nancy and from almost are. Nemo no more smell rather so and a crimu. Me 2 more for. Say and you must say one say, we are Christian. We are Christian, dear. What you free, but I bonnet home. We are Christian, dear. I dear Biano. Ujani, we are Christian, dear. Unam Company be also. What green and I were rather so. Now, oh, Junior, when you are in Sinche. Oh, Bob Rebbe, when you are in Sinche. Obedin crack. I'm a wow. Na we are the best of ye. No Christian in you be at, but none of the canals and upon. Sandy Pandia, the Christian Summoner, and winning fast. My own sorry. So some and winning fast and the 19 summoner. So if you sorry, a rather quack. One of my can say a Christian for in young pass, and you're quite sorry. It say, but one more brown to be and yet, Sandy Panadia. Only a self deceivers. Omo dada omo ho nyam nsomwa asem bia ni ho no ne se nipa no yi no free wiase nkekaye ho obra bia nya bia no wotwe no free ho ne bia wo ya bia nipa kora be ka ho fo nanso awurade nyankopon ni nya wotwe no free ho ohwe ayeye ene ni mo nyam free awurade ho na bible no kura no a enkwa no kwa wotetre konkon ase nyam sem wonimu tetre konkon no amu asem ewonimu pa wonimu no opadese so opadese omu a wonimu pa nanso opadese Unim Bible pa nanso one brother say saa enwunumo no eye kwa emfa nipa ne nkoba bia se Onyankopon se awade hu ye mobo na ya brabo no emfata na ya mfia no anu fafa ansum nyame amfia no ya mesoma nkoye ya anu nko a eba saa de a ni akoye owuoma children of hell akoye owuoma ne ye ya ma amane e baba ya nso no eso bebre ewiase awie bre ya simu yeah, because you may ban no. Obia nano basum na ngopa. Obia be friend so Christo ni. Obia be kasi na sore na ye. Obia be kasi na sore na ye. But in the misatri konkon no nipa ni bia ho na wadi akire di a on na ne sum da biara da. Ne mo so be kasi ma sore na ye. Ma sore na so ye ko ne ba ya che. Ye na di edimpa kwa de be atu ye nso. De ne ye di a. Sa nipa no onim di wo ye. Ma yensi etrase. Tumi nyina gya yɛbɔ mpaeɛ ɛde asena kɛseɛ ma wo Awurade ɛhyɛ wo din animuonyam sɛ ɛnɛ wansɛm aba yɛ nkyɛe ɛnɛ wama yɛhunu kristosom a asɛm ɛni ho ɛne kristosom a asɛm ɛwɔ ho ebi yɛ maamufoɔ wɔn de Awurade wɔn nam wo kwan so wɔn de wɔn nkɔ asɔre biara wɔn nyɛ society biara ebi nso kɔ asɔre Awurade wɔn nim hɔ wɔn kɔ asɔre wɔn tete asɔre mu kwa brabɔne no ano wɔn bɔ wɔn kɔ asɔre kontɔkwa kɔ asɔre saa wadeɛ wɔn kɔ asɔre bɔ dwaman wɔn kɔ asɔre yɛ aka wɔn kɔ asɔre tete atwa bɛ wɔn kɔ asɔre nneɛma anya nyinaa deɛ maamufoɔ yɛ nyinaa wɔn nso yɛ bi na ebi ni wɔn nso wɔn yi wɔn afira de bɔne biara ho wɔn ne kwara akristofoɔ wɔn na ɛsom wɔ no kure mu wɔn ho yɛ mɔbɔ na adeɛ san deɛ bɛyɛ na esum mu no wɔde uhu na aso ani
adeɛ kyɛn so a deɛ bɛyɛ ne han mu no na so w'ani esum mu o ɛhan mu o yɛso w'ani akoma mu o anisu o yɛso w'ani yɛn ne nipa ne yɛsom wɔ honhom mu wade ma honhom ntumi nkae wade ntumi nsuro ɛwɔ de nyinaa yesu din mu ne yɛbɔ mpae amen. Entrance.